Akro live Medi so benyin say adeche na yante asemfofra gochi asemfofro na ne wan asemfofro de se enenso ye hia ne ba ba Kenkan Aku Sika anya de daw na wate no ye fofro enne amono chia omiri bue so na ya bobọ so ya kwaye anim esua ye twi kasa ye yesua amane ene amanre yiye Anything you may be miracle kai say Tiwa Baba shop ewe propon ane ana Jacqueline enterprise or also mobile money and then Yama for be or account and everybody chidom that time echi near the Jumedi Erebrel Sanya na what you tell me no ma minyo hobo bi bebe kan ho ma Akenkan no ene mu agent to box no and so sapepepe ene yara to so they are going in the war, a canoa, and it's yea, Akenkan no, a going in, and I say, every baby, a male hobby, beba, moon, nefe, or also night nature, and I need to see your one or the above near the Atraso, Akro, young animal horsa. And it's sunny ada, and I said, I want to be a yea, no, yeah, boy, a moon kai, and I say, Kaka, ewo ni eye na wotwe etwam no ansana enede no Akenkan no ankasa akwere enim nti na wotwe etwam no ye bekae a ofa etoso enum ene ye Kenkan na hono mro ye kae de a ye kae ni yipa sa fanim ena sekira ne nana eham yipa ma etiriso pamfo bi impod wo hu beje mu beta sekira echi esane se wonim se ochire bi so hiri inni ho a won so otumi di ade me yiye nti se ne se kire ekura asem ente se a na sisi otumi gina na chi na wotumi tu ohina de so esa ne se ade bibi fi ohina so pa won so ena eba eni ti se kire fi ne hamu ne ne kura twe nsem yi so na no osam na ohine ma ne mpanyin no mpanyin so anhwe asem no antena so nka so won no ma hini na enya na wo sekira oni hina oni o man hina na mmom wotena asem no so wotie mu iye na emu no bia bo ne nkrowo ne mu no na naka na asem wie sekira nso ka ne bi wie no mpanyin mu ise ni afa no ni nyina reka no bia bosem wom bia bosem wom ni nyina ne se sekira reka si oyina bakogware oyire bia oyiri oye besin na ye busudi amekonwa ani kurowa owo mu no oyini nso se David asema sekira reka no enya sa na ete na mmom wakasa nanim e wole mpanyin anim ani nti na onene jai aware ani nti mpanyin tie asem yi na afi worhwe sa na na erekọ no ene se na aya amansem a won ahwe antena so anka ne yi na ahwa akine edi enugbu ase bi bebre won ani nti na ne esese wotumi ye sa afa ni mu ya ne se wotumi tu aginan ekwa abrewati anchen kopem ya epa bi bebre sekira ohire ane manfo ne nyina na aginan ampanyin tu yi ne se omu de se sekira wa asem ohire nso wa asem de na mmom na sekira rehwe se asem o kan se ekuye besin won kofa ne megina gwam no won pa ne ho ntama no wo hwe sa ampanyin ampa so nye besin ana so ye besin no na ampanyin jetuma enye ye esan se ohire yire de untumi nni ne ho fel sa menye ye panyin kura kan se
wɔre nhwɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔfa obi nuabeɛ obi busuani bi mpo abɛgyina guam ma wɔn adɛfɛdɛfɛ ne saa ɛne nti na mmua yɛ wɔde fi aberewa tia wɔba ne sɛ sɛkyerɛ apere ne ho dodo ɛsiane sɛ afe bia wɔwɔ aburow afahyɛ bi a wɔdi a ɛdi hɔ a ɔhene yerenom esi wɔ aburow ma obiara hu bi na saa afahyɛ no mu no wɔde aburow no ayɛ nneɛma ahorow bebree ɛne nti sɛkyerɛ apere ɔpere ne sɛ na ɛsɛ sɛ anka ɔde n'asɛm hyɛ ne mu na da a anka afahyɛ no bɛdu so no na anka watumi aka ama obiara hu sɛ ampaniampa aku yɛ bɛsin ɛne nti na agyina akyi a mpanyin tui no akyi asɛm a wɔde bae nenen ɛno nso anyɛ mpanyin dɛ ɛwɔ anaasɛ mpanyin amfa asɛm no anso ha ɛsiane sɛ berɛ sɛkyerɛ hyɛe sɛ wɔnkɔfa aku mɛgyina guam no na sɛkyerɛ a adi kan akantam kɛse sɛ wɔkɔfa sɛkyerɛ aba bɛgyina wɔkɔfa aku bɛgyina guam na aku yɛ bɛsin a ɔbɛfa ne ho adi na wɔn agyina so afi ɔhene abe so na mmom ɛnte saa paa de na ɛyɛ akɔhwisɛm bi ɛna ɔredidi a ɛna na nokware ni ɔde ne ti bɛyi saa ntam kɛse ɔkan mpanyin ɛna no antena so saa wɔn ani twa enguan wɔ ho na efe akyiri no kuroma ne nyinaa gye mpanyin agyina etu no etu mu ɛne nti na ɛsɛ fata sɛ obi aka no kɔma ato ne yam na aburow afahyɛ no dua sɛnea nkada wɔyɛ n'ahemfi pɛ no saa fan yi mu de wɔde bɛba amanhyia na kuroma nyinaa ba abɛhwɛ bi sɛnea ɛbɛyɛ wɔbɛhu sɛ ampaniampa mpanyin asɛm a wɔkan no edi mu na afei wɔn atoa so akɔ wɔn anim yɛrekɔ yɛn anim a na ma asɛm mmerebisa baako ma asɛm bisa nyinaa ne sɛ sɛbio sɛ wuni wu a na wɔabusua asa ana sɛ wuni wu a na wɔabusua asa ana asɛbisa yi yɛbɔ wura akenkan no ɛwɔ ɔfa ɛtɔ so asi anim a yɛbɛhu sɛ ɛyɛ ampa anaasɛ ɛnyɛ ampa sɛ sɛbi sɛ wuni wu a wɔabusua asa ana mmerebɔ wɔn kaa bio sɛ ty baba shop ɛwɔ nkurɔfoɔ akuapɛm ɔne anane jacqueline enterprise ɛna ɛwɔ yɛkyi dɔ meyɛde dwumadi nyinaa ɛrebrɛ wo mɛhyɛ nhoma no mu na afei mede akenkan no afi ase mɛsrɛ sɛ wode w'aso bɛfɛ me na afei wabue w'ani nso na wahwɛ me yie na afei woebu so rekenkan yi wɔnte asɛm bi ase a wode aba comment section ni mu na nso wakyerɛ w'adwene wɔ hɔnom asɛmbisa biara wobɛtumi de aba na mɛpɛ bere na afei mabua wo ano ɛwɔ ne nyinaa mu ɛne nti ɔfɛ ɛtɔ so asia no sɛnea mede m'asɛmbisa no too gua no ɔsɛ wuni wu a wɔabusua asa ana akenkan no ni abene no a memfɛfo nyinaa bɔ brɛ a ɛyɛ yie abene no a memkome nkɔbɔ brɛ a basaa ɔhene fo so du fie no ɔfrɛ aku kanea no bɔɔ no amaneɛ ne werɛ bɔɔ mu sui pii na kyerɛkyerɛ ne werɛ biara nanso antentam aku ka kyerɛ no sɛ ɛte saa de a ɔnko no na ne nti amanfo antu no so amɔ no ahohora nanso ɔsɛ daabi da wotwa ne mu nimpo a ɔrenyaa no aware da nna bi akyi no aku kɔɔ sikasu kɔbɔɔ yawnam amaneɛ nea ɔde buaa no sɛ ɔno na ɔsɛ obetumi abɛhye aware ɛna ɔkɔe wɔanya n'asɛm a ɔnkɔka ohiani ɔmpɛ ne ho asɛm nti ɔte n'akura di ne nkontommire ne yere nso ma aku anobu sɛ ɛbɛyɛ anen ɔyarefo bɛsi aba kɔ aware a prɛko pɛ ɔmanhene nnɛmafo wotumufo a muntie mfa nyɛ hwee nso ɛkɔ mo ani a na efe de munhu nea monka nanso mehunu ya nka de na aka akyi koraa worokɔ a worese ɔsoro ba a wobɛsɔw no hwɛ sɛ nnɛ ato animguase worebɛkɔ a wotɔ wo ase na wobisabisa mu yie na sɛ ahotɔ ne asomdwe wɔ mu a ansa na wakɔ anyɛ sɛ wosɔre ya na kutupuru ne patabubu na ɔkɔ ayɛ ɔkɔ ɛyisia yɛ mɔbɔ ampa woni wu a na wɔabusua asa ampa nsɛmfunu a
Oba okrokro fui tuatua yi. Ne bae ne se eye a ekukọ ware ọman hene no. Na ne tuae. Eya hoya o no de ka eyiri no nyina. Eka ne nkwe a ankada no ne mabia no mu ba ko nanso wo twa ogban no gui. Enti ekukọ no na enye no de. Enye no de se biribi ko. Official nim se obeba abebo na aware no ho amane enye ne. Aka na wotwe na ebrosi no fa no adu no. Ya nam ne ne yere piaba atiku piapia aku atiko se onko no manfo amedi no. Aka na wotwe na ebrosi no fa adu no. Ya nam ne ne yere piapia aku se onko fie no manfo no amedi won kasa se wode no resie. Oni bi asem ye mopo se. Ni aya nam ne ne yere aku ya dodu aye eku no aho ne were. Mmom ehye ne den mo prim ne koma. Se obekọ fie na ne ebeba emra. Ebi se kira aye no saa. Na eja mponi na ne kura. Omani a oreye o se na ananabin enye den Aku Sika su bua so koto waduru ni owoma se odibesiu agro. Ebe da kese no adeche no okro so no ohwe so ko nanim. Orisim no na aye osunkuto. Kakra ebukodu Sika su ano. Eye su kese a na eyiri no wode okro na etwa. Esubontin yidin na wode frɛ mew no. Odu ho no oso etra nia ewo esu no ase pon. Enso saada no ye dabone a wo nwolu esu no konso kra. Esu no yo obosom. Won a wo bu no saa no tamu so ya de a eyehu ma ebon owuyare mpo. Ekutina ho chen a wasunu dawo. Oridwen ni wiase hu. Anche no fi ase swing. Ofi awre hu pi twa dado no tu hu domse. Me na ewu ma dia ya mi o. Obi miro obi mehwe me. Meja ewu ma dia ya mi o. Obi miro obi mehwe me. Eku mani hunufo. Eku brefo. Obra besi wi ya na efi na bose. Asetena besi wi ya na efi mfiase. Abena eku me digwa ma abo me. Me nko ne ma asem a ina no beka ma me. Ajanka mo bro. Minim saa anka manko me na enowe oyonku bi adimewu. Oyonku bi adimewu eyisia mo bro. Meteme baby wadefo bi adawroma wabefa me ko odum aye me bone debi odum anya me bone na ubenya se opare enya me yeden medidi a jese onea me yeden manumpa a me hwe onea se kira abaya se kira akro me ahata me se kira nimo abrame okonkonse ni se kira nimu eje ochirwa yawe yo obi brempon ni onyamfo minti wori betu na no so abo no akokora wo be ko mi odede na masua ni mochawo dabi berintumi enimgu ase de afanim owu mewu abenaku bewu mewu a na asem asa adioku beko okisi adioku beko amebesie mu adu ana afi beko abotokura ana afi beko ama okwan mu adu mewu ma hyesetera abu swin twa da abese no osori ginai hwe no muhyiai eye wi akete a owiare bodenenen obi ngbo no bi ma wiase ayekra na atem din esu no ho onte anoma mposu ohwei
na obi ma no opepa n'anim sanko nsu no mu tu obi hohoro n'anim na ne nsa ho ne ade san bae ne ana so ya desi no osan ne nneɛma yi ntama foforo furai siesie ne ho kama hyɛ asomka bi a na natɔma no ne de sika nkɔnsɔnkɔnsɔn wulu kɔn efe ɔpɛkyɛri dua bi onipa ho na efese yi ogyina hɔ kakra no oyi ahwehwɛ no hwɛ n'anim bio na ogu ahome sɛbere kasa yi na ne su nam ne so waa ɔde ahwehwɛ no hyɛ na ya ase kyekyere ne nneɛma no si kwankyɛn wɔ esu no kɔn so na ogu ahaban to so na afei ɔde n'ani kyerɛ ewura mu wɔ esu n'atifi fam ɔrekɔe ɔbrɛ twa owu ɔkɔ nyinaa na osu twa agyaadwo si eyi yɛboa mɛso dua mu na apam mi o mɛyɛdɛni o yo mɛso dua mu na apam yɛboa ni mo yɛboa mɛyɛdɛni o yo mɛso dua mu mɛyɛdɛni ankyɛ na wɔadu akyirikyiri nnua bi ase ɔhwehwɛ dubaa bi a ɔbɛsom na onya mu aso yie nanso na ɛwɔ soro kakra afei oyi duku amono kyeawo fi na ya ase na ɔbɔɔ ne pɔw de so dubaa no mu ɛna oyi ahwehwɛ no a ɔde hyɛ na ya ase no bio na ɔsan hwɛ n'anim wohwɛ ɔbea a ogyina hɔ anim a ayɛ kɔɔ na afono a ne su afɔ ne tam no a ano nso yɛ ka wɔn de twa agyaadwo no wohwɛ a ɛnhwɛ ɔsan to ho agyaadwo na odi awerɛhoɔ pii ɔto no nyinaa na ne ho kɔ biribiribiri a ne koma rebɔ ne katirikatiri na ɔda so hwɛ ahwehwɛ no mu saa ɔto dwom no pɛnkoro mprenu mprɛnsa na ogya ahwehwɛ no mu hwee fam afei na ne ho yera wɔn osua na osu ne su asi no na owu asi ne so ɛna ɔhwɛ ne ho hyiae na afei ɔkaw n'anofa di ne tirim tea ne nsa so dubaa ne mu ɔno pagya ne ho kɔɔ soro sɛ ɔrewie prɛko pɛ wote abu ɛne no gyigye te sɛ aprana amono mu hɔ na ɔda fam birim a wayɛ sɛ owufo n'ani so tetew no ohun ɔbarima katakyi bi a sɛ ogyina hɔ na ɔserew paa wohwɛ no a ɛnyɛ yie ne honam nyinaa te sɛ sikasum ɛpa yerɛw wɔ ani so ofura kente bi a ɛyɛ sɛ wɔde sika asaawa na ɛnwene mpaboa a ɛhyɛ no no yɛ sika sekan ne sika bodua sɛm n'ata so ebu ani bɔɔl no so no osuro kɛse na ɔyɛ sɛ ɔresɔre agba no ɛna onipa nwafo no teɛ ne nsa wɔ no so na ɔka n'anan wɔ hɔ a wayɛ sisiri ɔpɛ sɛ ɔkasa nanso na ɔntumi koraa ɛyɛ saa no ɔpanyin no de bodua no dwiradwira n'ani so ma n'ani baa ne ho so kakra ɔserew kyerɛ ne bio sɛ nsɛnkyerɛnne na ɔreyɛ ɛno nti ma ne nsuro hwee afei ɔteɛ ne nsa san de ku a ɛko de bɔɔ dua no mu no ne nsa kan pɛ buku no na ahyerɛn te sɛ sika yi ɔde n'ani kyerɛ nsu no atifi nyama a ɛku sɛ ɔni n'akyi wɔkɔ anim kakra saa no wɔdu odupɔn kɛse bi ase wɔn apra wɔ firefirefire aboa twa kɔntɔnkɔn wɔ hɔ a ne nyinaa hyerɛn sɛ sika ɔpanyin no tena ɔbo kokoro bi so wɔ hɔ a ɛhɔnom na odupɔn no wɔ afei ɔtwe ne sika sekan no kurae na obisa ɛku ne enti a da no wɔn nwori wɔ hɔ na ɔno de wabɛtena hɔ
na bio ɔresan yɛ abusude de ɛku ne tenabea hɔ fi ɛku de osuro ne ahopopo koro n'asetena mu nsɛm nyinaa kyerɛ ɔhene ɔhwɛ ɛku nsa no kom na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔntwa no koma ɛnto ne yam ɔrebɛyɛ ama ne nsa no ayɛ mu sɛnea ɔde fii awo mu bae no pɛpɛɛpɛ ɛhɔ ara na ɔbɔɔ hwirima huhuhu bi ɛku tee sɛ biribi nam nsu no mu waaba ɔbɛhwɛ a ɔtwe ase kɛse bi ni ɔde bum sɛ ɔreguan nanso ɔpanyin no sɔɔ ne mu ka kyerɛ ne sɛ ɔnsuro ɔtwe ase no fii nsu no mu bae no na ɔbɛbobɔɔ ne ho guu nsu n'ano a ne ho po birisisisisi a ne ti tɛn soro ne ho yɛ ntokɔntrama a sikasu hankare da n'apɛmpɛm te sɛ ahenkyɛw bi nanso ebi nso adi ne kɔn ho barehyia ɔda hɔ no nyinaa na ɔhwɛ ɛku anim kom afei ɔpanyin no yɛ nsɛnkyerɛ no ɔyɛ nsɛnkyerɛni ma aboa no bue n'anum kakra afei ɔse ɛku sɛ ɔmmue ɔmfa ne nsa nhyɛ aboa no anum ɛku gyina hɔ kɔnii a osuro na mpo osuro sɛ obetwiw abɛn aboa no na nkantom ɔde ne nsa bewura n'anum nanso ɔpanyin no hyɛ ne den sɛ ɔne ne tirim na ɔnyɛ nea wahyɛ no afei ɔma no mmua a n'ani na ɔde ne nsa hyɛ aboa no anum kɔpem sɛ ɛku nsa du aboa n'anum no na ne nsa akɔdu aboa n'ano abɛdu ɛku abɛti ɛku nim sɛ nea ayɛ a ne nea ayɛ wɔagyekyi abɛtena sikasu ho dabɔne nea ogyina hɔ no enyi obiara sɛ ɔbosom sikasu ɛna wanya ne ho asɛm ntie mpɛn pii no wɔkyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbosom baatan a ne yam yie nanso ɔyɛ amfɛmfiri wofom no a ɔne wobɛdui ne bɔne sɛdeɛ ɛte pɛpɛɛpɛ agyenya bi ne ho sɛ ɔtwe sɛ yi yɛ ne wɔfo a n'asoɔden nti ɔrema wamene no ho ɔregye eyinom no ho damfo no ka kyerɛ no sɛ ɔntwe ne nsa ɔbɛtwe a ɛno na adi mu yi ɛnyɛ ɛno nko sika mpatia a ɛte apɔw nso hyehyɛ ne nsatea sika mpɔw a wɔn asina de ahyɛ ne nsa pɔn ne n'awerɛw nyinaa ɛhyerɛn sɛ sika kɔkɔɔ ɛko ho dwiriw no kɛse na ɛyɛ ne sɛ dae so ɔhwɛ ɔpanyin no na ɔnhu nea ɔnka mpo ɔpanyin no teɛ ne bodua no kyerɛ nsu no so na aboa no san twɛn no ho yiridi kɔ nsu no mu bio a ɛku anhu aboa no akyi koraa afei osoo ɛku nsa de no baa tempɔn no mu na ogya ɛku kwan asomdwee mu ansa na ɔbɛkɔ no ɔde ne nsa keka ɛku ɔwaduru ne ɔwɔma no oduu fie a ɔsan ho no na ɛhyerɛn te sɛ sikasu bio ɔma ɛku sika mpɔ akɛseɛ biesa hyɛɛ no sɛ ɔnhwe ano watere tumpan ehu ho ayewa mu na ɔmfa nwera nkata so na ɔmmua so mfa nhyɛ ne dan mu odi nea wahyɛ no so na daa afe obenya no mmɔho afei ɔhyɛ no keten sɛ ɔnka nea wahu ne nea ayɛ no ne nyinaa nkyerɛ obi biara gye sɛ ɔmanhene nkutoo ɛno akyi no otu yirae ɛyɛ ɛku sɛ ɔreso dae nanso ɔhwɛ ne nsa no a na ɛyɛ asɛmpa ɔde osuro srɛ a ne nneɛma de ahohare fii hɔ kɔe ɔrebɛn fie no ohyia nipa maa ne ho san no bio n'ani gyei na ɔserew hyɛɛ n'afono mu ma ɔtamfo ani ewu afei de nea ohu no serew no behu no amuna
ayisina mobro ayese egori enne wanya no ho a won a wore seche no prince chi ni bio eyampa se aboe a onidua no onyame na opra no ho ma no ekudu fie no ode amu se pel ko hene fosun chem kokuyam wodasum no yi ne nsa no kire no no kan ne awahu nyina enso kan ho na na ho dwiriw no ntraso na nani je yiye ọsẹ eku sẹ ọmpa ne nsa no nhyẹ hɔ nkosi da wo besiw ebro no na da no ebeye dwe wo beye onipa ba ade na ekyiri no ɔhwɛ ade a wahwɛ no yiye enti eku de ne nsa no sie nanim ɔde ne nsa no sie ye nanim mɔbɔ sɛnea ɔyɛ daa no anenti atiefo ane ahwɛfo akenkan ni nyina ni o wahu nea akwa akodu eku a ɔyɛ besin ene sikesugu som ama ne nsa adan avude asan ama ne ama fofra kan nea ema ni di awerɛho nyina ene atu atwa na nso ɔne ne kunu a ɛyɛ ɔhene fosu brembɔ pɛ ene enim sɛkyerɛ ate asɛm yi a ɔbɛyɛ ne ho den Roma no hu sei na ete a assemble no beka ne nkuya mentena ha enka anasa menkasa keke na mmom se na me di kan ka kire wo no me wa ho wo ha sei ani nti mema won so abemu na efe ye de nkomo twetwe no akoso na efe ya hwemu nsem titiwu bi ankasa nso Berekai wo seti wa baba shop ene ama ne Jacqueline Enterprise ana rebo yidom me e de Kenkan no dwadi brew ena nyubre ani ti wo hwemu yi a ma wo hu abenya na wo twetwem abena mponsa ene nso wase na ba be kan se wa ha bi o ani ti ma bana wo ba ya na me wa kwa aba yo ya mi je mi di se nhomai watie na sopam sane a Akenkanfo no so atie mu anan ma ho o di ho bi o oba 10 gram a ne na ne neja dinga wado to no efua adubia efua adubia etiefo ni akafun fanchem ni dinge efua adubia Mema wakaba eba Kenkan di wedi so yo ani ti yetie Akenkan mu fan ye hu bia ya akodu ye hwemu yi a ye betumi aka se ampani ampa se woni wuya na wagusua asana ma bana bonsa ma se ni se misrawo mehwe se obetumi agu amane se bio se woni wuya na wagusua asana Mune kan so se uni wura fa baabi no na wa egusua asa ebi se mehwe ne a na ohene ye pen de ye eku ewa aware na se a se eku wo enabi ana se obi wo na echi obesoro agina anka enkoba se eku bekọ akako sem no humpo ewa asubi ana eku bedi awre humpo da ebi se owo onabi ewo na echi a ọchịchị nere ntimi de be fam de beka se woni wu a na wa egusua sampa me da wase ene also wa dwenkyerɛ etiefo ugusuru hwe ya na wonso ma se bisa be bisa yi wonso wo de afa comment section nim na wonso wa dwenkyerɛ aba na bewura efua adubia se ya hwɛ ni esi a na wo je di se etwa se anasa wo susu yi wo ho se na etwa se eku kodi ne hu ewu ewo sika su hu ana das yenya wudi ne akomfo hyede ankenye na mo ni nyina mu na ye se bia ya wo mu na ya ema adwene no kyerɛ wo ne aye se bia na na wo mu no ne se na obi apono na ba bia du no ni oni hwea no ebetumi ayɛ ntina na etwa na se na wo musu Nyankopɔn se wo se
Ago ni dia nyame no kra no se na aka wo home no nti nya wo wo na aka wo se no hyehye bibia mo bia sanka wa nkwansu no so ko sen no ya ango ko hia ni nyame wo nti no ne ho sen enye yensi so se eno de anka enya de pa na emom na ewo nyina so ana sese enu si enu ba na adwem na ma ni yedi bi pue wo beebi eno na me no beebi yo weda say nokware ni obi nso asem ne se unwi a wonim ni a obenya na mom ne ye hwe se ne ana tebia na akuo mu a oyi ohiri fosu fi ho no ma na nipa ni bi egina na echi mu de na nso ni ana oyi se ne akan no na enyi se ogodi ne hu ewu nti ampani ampa obi wo ha de bi o tebia bi mu na tebia na remene no enti okakọ ye bibia etese ne eburu ye wate afua ebibia no se ewudide se obedi hu ewude enye na yahwe efa bibio se yahwe sekira suba a oda ne dia akọkọpem se no hwe se ohene yire ewu megina gwam empa no ho a ewo ofa etwa mu na wotwe de ya yekan na unsusu yi ne den ewo ho obegina obi echi se oye bibi etesa you na enye se wofre ku bagwam se omeyi ne ho na atwetwa mu ne kan kira afyafo se ekunu yo hene yire den ti na so hene yire beyi ne ho bagwam na obe na de jaw da so wo omanfo ani wana entwe yi se ku beyi ne ho bagwam san se na ohene yire panyin ate so oye besim entwe yi na anya ohene yire oyempo a den ti na se obi beyi ne ho ewo gwam bo ne ben saa no nipa beyi a obeyi ne ho patere kwase mwanim ewo gwam na entwe yi se wo mo ohene yire Aku Sika yi ne ho gwam bedase na yamra efua edubia nso so mesre bi so na ohene wo ho kwan po se oware emia belu anampo ni abrosa ana esan se yehwe mu yi a sanko ohene anware oyire fofora nkam ha anke bia nkasa emia mai nyina ensi ohene wo ho kwan saa na so oware emia belu anase ni abrosa me ma adwe kakra mo ebia na me nim kwa echi bebe but ya me nim no wo yen ya aka no men ene yen akopon men me hyede hu se ya me nim no so ohene wo yire awaware na dia orefa kuma yire aka se uye no fiwa me hyede nim se yen amane wa ha se wo ware bie ebiesa utumi ware bro ba but se bo yire akasa na ebe kuma yire dia minim se eno de ewo ohere wo nkwa so yesa yo enti na abna ponsa so ohene wo ho kwan saade a ene na ni asechire ayi ofu ano so anase wo mfu ano so me meka se mefua ohene yire panyin sechire aso denti ohene wo ho kwan mu denti na ese se obi a wa warase a ukọ ware bi beka na ho eye oyawo oyawo intinya na sechire are ye na oyawo na ye ne yawo esan se nani ahan ana nani ana ho pepe na Aku Sika rije ni kunu afeni nsem efise ne ana akuri ye ne enuonyam akuri pe wahemfi won se sechire ni amara ho so pe ebeto dan na wori yi ne de afi ahemfi wo me kire a wor pamon afi ahemfi wo esan se na ni ye bi one ahemfufu no won Aku Sika abeye ma aboroso odon abeboroso ma nipa ene abeje Aku Sika ho ti na koratwe a sechire aretwen mefam de na hu hia eye papa efise ni amere a akunu origin enu onyam wo aware na se fa kakra nka ne no yo ya koratwe ne yawo na me ya sechire ayesa nanso wo ka se misi eni bere bone dowu afa nti na ni bere eno didi yaku no wie na aketua a onyan nti no yemfa wo hwe wo mi hu se na meka wo interest ase wo die wo mu nti no wo hwe ho na mfa ni obi bone because wo kon saa wo be ko be wie na be ko aba be bu abo akasa nti ye ntogwase
ɛyɛ ntɔboase ɛna wɔde yɛ ade wo sɛ wotɔ boase na wogu antate a wohu ne nsu meja meretua so kakra a megyina sɛ kyerɛ akyikyerɛ sɛ ntɔboase wɔ hɔ eye na mmom kyerɛ kronkron kora wɔka sɛ ɔsoro ahemman koraa no wɔkɔ n'akwabran so ɛne anibere so ɛne nti sɛ kyerɛ go ne ho bebree a obi bɛfa no so aware na sɛ ɛyɛ Aku Sika nti sɛ kyerɛ ade na ɔrekyerɛ ne ɔden a ɔregye na aware asi hɔ biribi ade bi wɔ hɔ a wɔnkɔ na ho go so sɛ kyerɛ akɔ na ho go so ya kasa ne ɔhene wɔdɔ sɛ na yɛkenkan na ɔhene wɔdɔ ma Aku yie efisɛ ɔhene hu sɛ Aku yɛ bɛsi nso wanda na bi ankyerɛ kuro no afo ɛno kyerɛ sɛ ɔdɔ Aku yie nti sɛ kyerɛ ama n'ani anyɛ den na wankɔ na aware ho a wɔbɛgye nti ntɔboase deɛ wɔ hɔ edumiri bi yɛ sɛ ɛnuɔden kakra bɛm na wogye ne ɛyɛ wɔde saa maate w'asɛm no nso yie na mmom sɛ asɛmmisa a mebisae afua no wobɛkae ne yie a ɔso ɔhene wɔ ho kwan sɛ ɔware baamu anaa ne ɛboro saa ne titiri wɛba sɛ ɔsɛ sɛ ɔfa nkonwayere a sɛ kyerɛ a rebɛware ɔhene no megye mdi sɛ so bisabisa ahene ware anaasɛ aberempɔn ware yiyie a anka ebi nkɔbɛhu sɛ saa abratwe anka ɛda n'anim anka ɛreba saa pɛpɛɛpɛ sɛ wokɔ wokɔ aware abisa saa na sɛ wokɔ aware ɔhene na wote wɔ no nim sɛ ɔhene na merekɔ ware no metwe me mu kɔsoro ba fam ɛsɛ sɛ ɔware obi ka mu na woamfa mi anhyɛ wo tim a ɛno na ɛde wobɛkɔ nsɔhwɛ nim ɛna obi wɔ hɔ a wiase mu hankasa obi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔkoratwefo soro bɛdi fam koraa obi wɔ hɔ ɔyɛ ɔkoratwefo nneɛma no basa ne sɛ ade yɛ ɔyɛ wo bebree a woyɛ obi a bɔkɔtɔ ka sɛ ɔbɛka ne sɛ woyɛ too emotional a biribiara ɔyɛ wo sɛ bi wɔ sɛ kwasea keka a menyɛ me yaw but na mmom ɛbɛyɛ wo yaw nti ɔhene wɔ ho kwan sɛ ɔware abien abiesa anan na mmom sɛ kyerɛ a menyɛ ne sɛ ɔfiti ya na ɔkɔ aware no ɔwɔ awofo a wɔkyerɛkyerɛ n'adehyeware ho akwan ɛne ade na nea ɛda pɔn so yɛrekan yɛ koratwe nyame kan ɛyɛ koratwe a ɛda pɔn so yɛreka nti sɛ kyerɛ ani anyɛ den a ɛno den ɛho hia bisi mu bio sɛ kyerɛ ani anyɛ den pɛ na aware na ɛrebɔ no yɛyi ahemfo ware koraa a wobɛtumi aware nkonwayere abɛka wo yere ho na ayɛ abien abiesa fi hɔ a yɛn no ha yɛhwɛ nkramofo mu a wotumi ware dodo bebree wotumi ware dodo biara wɔn ani gye ho wɔn wɔkyerɛ sɛ wowɔ sika akade a wode bɛhwɛ wɔn ama wɔn ani agye a wotumi ware dodo biara wopɛ nti no ɔhene ware Aku ɛne ne asɛkyerɛ a yɛyɛ ne de sɛkyerɛ ade no de ɛyie ne kwan ara ne da ne kwan so wanyɛ bɛ na aware rebu wɔreyina fi aware ase adehyeware nso wo a wobɛhwɛ a woyɛ ɔhene no nam kurom koraa hwɛ nipa ɛhwɛ wo ne sɛnea nipa bu fa nti na sɛkyerɛ nso ɔhene wa adehyeware yɛ ne deɛ yie nti wantintim pɛ nanka sɛ mɛntwa sɛ mentwa wano nti ɛnyɔden anibere ne nyinaa akyi ɛkɔwie ne de mea asam ɛhɔ ne ɔwie ne ɛnyɔden ne anibere ne nyinaa akyi ɛwie sɛkyerɛ ade ɛnyɔden ne nyinaa akyi na nkɔwie ne hwee aware no ana nti a wokɔn aware no asi abɔ but na bia woyɛ kom na mu nyinaa motena ho asomdwe mu a anka wote waware ɛsɛ sɛ na aware na adehyeware no yɛ ne dɛ dodo no me ɛnsɛ sɛ woyɛ nea ɛbɛma afiri nsa koraa sɛn sɛ wobɛtena mu saa nkɔmmɔ twitwi ne mu yɛ ayɛ dɛ emu nso yɛ ayɛ mu am na atiefo ɛne ahwɛfo egu soro kɔ nyinaa na woso wode wagye ne kyerɛ ɛne wagye ne tuate a ɛreba bere no ayɛ be ne saa yɛhwɛ sɛ ne nkɔmmɔde ne gu soro kɔ so a anhwɛ a na yɛbɛtumi atena ha afebɔɔ na mmom yɛmfa kakra nkɔhyɛ kokua mu na sɛ mɛ yɛsan hyia bio a yɛbɛto yɛ nkɔmmɔdidi no so na mmom yɛnhwɛ asɛmmisa yɛtwa to koraa afua sɛ wo ne ɔhene fosu a anka gyinae bɛn paa na wobɛsi ɛwɔ berɛ a mpanyin hyiae sɛ wɔntwɛn na asɛm no
Ebonko si sɛ afahye no du so a obiara ba besi wo na eburo a ɛhɔ no obi mu sɛ ampanyampa ebu yɛ besim anasa ɔnyɛ besim saa bere ne mu no yɛn nyinaa yɛbɛkae a na ɔhene ne mpefee sɛ ebu yɛ besim sɛ wo ne ɔhene fosu pa a akasa bere no bɛn na bɛyɛ asɛm sɛ gye mu yɛ ne kakra na emu mehu sɛ ɔhene fosu gyina a ogyina yi nyinaa ɛyɛ ɔdɔ asɛm ɔdɔ yɛ nneɛma bebree ɔdɔ tumi ma woyɛ nea waka ntam wɔ wiase a wonyɛ bi daa ɔdɔ bɛtumi ama wɔayɛ a wɔabisa wo sɛ me na meyɛ yi ɛyɛ ɔdɔ na ɛma ɔhene fosu yɛ ne ɔyɛyɛ na mmom mede me hwɛ mu a ɛyɛ me sɛ na medɔ nipa no sɛ mehwɛ sɛ ne wiase bɛba de ɛnyɛ gyaa mu na mene gyaa nam anakɔ koraa na ne bi a na mepɛ baabi na mede akua fa no asɛmbisa baako ɛma me nua bibisa me nua afuase ɛyɛ wo ne sɛkyerɛ a ɛna wo akɔ woyɛ ɔyere panyin wɔ aware ase so ɔhene ware anaa sɛ mpena ware pa wo akɔ ware ɔbaako abɛka wo ho na ayɛ bien a wobɛte ase ana obi a ni hɔ ɔkɔ ne kunu kɔ na ɔkɔfa yere foforɔ bɛka no ho a ɛbɛyɛ ne de na mmom na asɛm sɛ gyina saa bɛ no so mi sɛ wode ntɔgo asi gwantate a wohu ne nso sɛ sɛkyerɛ a ɛmpɛ ɔyere foforɔ aka ne ho ɛyɛ amanne ɛda hɔ sɛ ɔhene bɛware akuwanyere na mmom usubam na ɔde kɔ aware ne mu no ɛna ɔyere bɛdwene ho sɛ dɛn bie nkura na mmerɛhwehwɛ wɔ bia woforo nea mɛhwehwɛ nyinaa sɛkyerɛ a bɛyɛ sɛkyerɛ a na subam pɛ yi wonim sɛ wopɛ okunu na wopɛ wo nyina yi na wopɛ kyidɔm afi ahemfo fi hɔ a ne obiara tena ase asomdwe ne obiara hyehyɛ so pɛpɛpɛpɛpɛ sɛ wopɔ ɔhene bue na ano sɛ wopɛ sɛ mefa yere a ahemfifoɔ nhɛnkwa wo ma wɔka ho ɛnyɛ daa na ɔhene gye afotufi ne futufu nkoa hɔ ɛtɔ ne bi a ofi ne futufu nkyɛn ɔteɛ ne nam kakra obisoyi nhɛnkwa nipa egu ahemfi na wɔamu wɔn anka saa bere no wɔn wɔ kasɛm a ɔhene tie ɔhene ade ne yɛ ne ntanta na ɔmu ne ɔnyɛ a ɔka ɔhene tie wopɛ waaware a woda subampɛ adi wampɛ waawa na ɔyɛ ɔhene po nea nyɛ ɔhene aware mpo no yɛte bi daa ɛyɛ wiase a yɛwɔ nea Ghana ɔman a yɛwɔ sisi yɛte nsɛm bebree daa nea ɔnyɛ ɔhene no wɔne ɔnyɛ muslims de ɛyɛ wɔn amanne ɛyɛ wɔn adeɛ wɔ nea ɔnyɛ muslim koraa no wɔgya afa daa ebi ɔkɔkɔ mbɛkɔ ma nyɛ ɔbɛrima na ɔyɛ ɔkasampɛni ɔbea suban a wɔtete aware asɛm wukunu bɛdɔ ɔnnɔ efi suban ɔnnɔ wankɔhyɛ wo kaa na ɔdɔ obedu fie wie no wɔnkyerɛ suban pa a obɛgya wo ɛno de twa n'asɛm wɔ ɔka ne mu na mewɔ so sɛ wompɛ obi a waware no wabɔ ne ho ka obi ntɔnsa nhyira ne busuafo wodɔ na waware no wɔ sɛ kan no koraa wɔkɔware a wobisa ofi ne mu hwehwɛ mu ahu suban a ɔbea no kura mu wahwehwɛ mu ahu suban a ɔkura mu waware na ba fie nti suban na ɛnyɛ o wopɛ ne sɛ ne yɛte ɛna wakɔfa aba ebi nso yɛ na ɔhene kɔdi ahoɔfɛ akyi na agya ɔhene de wodi ahoɔfɛ akyi pɛ ɛde ɔhaw bɛba hwehwɛ mu yie wahu wohwehwɛ mu yie a ɛde nsunsuanso papa brɛ wo nti naatwe atwa mebisa wo sɛ ɔhene no ɔbisɛ sɛkyerɛ ase yie ana aso na ɔware nana ɛsiane sɛ ɔbea no koraa no sɛkyerɛ a no sɛ ɔhene mpɛ no koraa na ɔbɛware obi aka no ho na onim sɛ sɛkyerɛ a bɛta ne ɔbea ɔreba n'ani a ɛsiane ka ɔhene gya sɛkyerɛ akwa no ɛsɛ birebire amba koraa amane mba nti ɛsiane ka ɔhene ɔgya sɛkyerɛ akwa no na ɛtwa biribiara so na wahu sɛ aku no wɔ subampɛ nti no ɔno no wɔyere koraa na wafɔ no nkutoo anaa sɛkyerɛ a bɛkɔ na wasan no ahwehwɛ mu na wɔka sɛ ɔhene tumi wara dodow no a wasan ahwehwɛ mu na wode foforɔ abɛka nti mmarima a yɛresi so ɛsɛ yɛsi so a yɛkɔ abusua mu na yɛhwehwɛ mu yie ansa na yɛkɔtu mmerɛ bi wɔ fi no mu anaasɛ suban ne yɛ bi wɔ kuro no so yɛ ɔbea no ɛda ne ho adi a ɛnya a wahu ɛsɛ ɔmfa ɔbea wɔ kwan nkyɛn sɛ bi wɔfa no wɔ fi mu nti sɛ ɔhene kɔfa asɛkyerɛ a ne suban nyɛ na ɔbɛware ɔbea bɛka ho na ɛde ɔhaw aba kuro no mu a ahwɛfo mesrɛ mu ɛsɛ nka ɔhene ɔgya sɛkyerɛ akwa no na ɛde afoto twa so no mmea na wayɛ w'adwene sɛ
waware mawie dem bi na aka won fa nkwa aware won fa nka asem uti aware asna be sa de hye uti wanya aware mawie waware ye da woto wona asukọ no ma abeji waware da bia ye no fi entim se wanya aware mawie obra wo wan so krama obra se obra no wan so wo ware no wi okodu fia no wa kire wo se bi jata na me hye eyi otwe ho na mu nti ya no de yenyin fim wo for berema yi suban adi kire opa wafa ompa eja wasi na okata osuban so na wie na okodu ne fi na okoyi jata ne sisi suban ne kire ne dia obeja wo na wafo bi wanya wafo bi a obeso wo so onye so de esese onye aware obia na liye aha na bre be ma wo kan me edi enadumadi ni gina ba wie nkomo twetwe ni mu aye de emu aye hyew na aso twan no so se alateba eminti upemu enije emu abapa ni erigusu ya uhumu amane ene mu biribia no upe asanati emu biode a pebre na dasene miensa hia bio wo kenkan medumadi so bereka wo se bena da bia bra bo nunum ne fa no ene edi dwumadi brewo me a me di dwumadi mo chiame amsan ya Ɔkenkanfo me di de Owura Eugene Opoku bera wase se ope bre ma yen bereka wo se ya ka ya wafo sa ye chi bia di dwumadi nyina brewo tiwa baba shop we propon ene ana ne Jacqueline Enterprise or also wo bridge so Presbyterian as a for ewo Christ no ne fam ha no wo nti upe mobile money aye nkwa ade a ko Jackie wo ope ba bi so yi ti ama ho aye fele a tiwa baba shop me na ma se mo pe every man wo me ma obi bia